hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ene anopei medofo a yene wo ehia ewo Kingdom TV so. Yede Kristo ensem chia ehia wo ena anopei. Amen. Na otwe mu no yede ye wo hye obade ne nsa onam na humobro so aboaye ama na otwe sa abeto ye. Oni ye di ni ye. Hallelujah. Amen. Yene amote enkan se de kwesede bia no pa bia ye ba ye da ye ho di ede kire mo no. Eye no kware gidi asafo a ye wo Kumase Sokobai Wood Village. Bola Junction. True Faith Church International ene ne kwesera no pa ye sai no wo hia. Me fa kwanya so no ma chia ye sof bani odifo sofo Jacob Echi papa anopai be bia wo bia no ho kani ya chiamo erade su nhiramo. Amen. Nyame mane adofenom se de kwesede bia no pa bia dura anopa no nwotwe kopeno no nkono so no ye de dwumadi a yato de se Salvation Hour enkwaje ebre efa Kingdom TV so ebre ahwefo nyina enanso Kristo aya do ekwana bie ende ye be kire awrade asem do hwere baako isan se nyame asem ntino ye babo baye na enu achi no anopa de Kristo wo man no so ye de ato aso ntisam so hoye nyame andom de Kristo asenti fe kompa bo maye yo enyankopon ne abankese janom nyankopon awrade atumi ni ahode o de eda wase se wona mutumi no ahode so abeka ni padua ho ba ma de achi asonduem na wabo ye ho ba je ankwankwa bebre de bedu Kingdom TV asonduem ebe na so se ye de wasem bro me so pa cho se ko so hu yemobo na se de da bu echi dwom na ama ya hoden no ma asema efu akwa no mu ba no kogu akra nyina akoma so na se oti asem na wanya dwen sachira na se opia wanya yira ba utumi ko so ake wona me ya hoden ne hu megu yemu da amen amen yo yenu asam ya da se nyame hwa yo nyame mane adofo no a yesai enemo ahia biem se de dika kae no True Faith Church International Kumase Sokobai Wood Village ena yewo ukuada we ni ukuada bia ana yehia ebom pae ewo ho ifiere bia so ye watch night memenda ana ye ya sori ti me fa konye so mato nsafre dodo ahwie nyina se ukuada bia dura foni echirem ewo Sokobai Kumase Sokobai Wood Village number no ene da screen ase no ofra ya beje brani adaje ne no wakasa na ya chiro ye chira kwani ye na bibia ye kama Kristo hia na amen na otu mo no ye bai no bedi nkomo na asema ye ba ye no na emuodu na ye no wakasa be se abusumi mienu ni ene ena eka ho 2 months pepepe Awurade na me so ama yehwe nsem bebre agum framam na enanso so onkonkro e de asemfo frato yakoma pron so nene asemo e de ba no yatu de nse owo nti sum nyame ye na okra no anya babi papa tena daachi wo krisum tieni owo nti sum nyame ebra woti ase sum Awurade ye na okra no anya babi papa tena daachi ewo krisum yes dientia anopai me pese minu di sankomo ene se sam ya na uhwe enipa yasetena mu a kame ese dodo na wure fi babi omu fire ampa ene babi adaachi omonko asase a be transit eye transit tieni wo hwe me tieni asase we eye transit ene se obi ko kentambo anatomally na modu kentambo so jase yes na go be gina se obi ankoye hu yi we kom de ko toduani di se wo ma duane na o ko todi no eya wo daburo so na be ko bo kromafo na wo ho nu a woni bete na kana tuojaw Okotemele enzo no aka kendambo. Praise God. Amen. Sawana yasetre mu no
yabra ba ye bona ete ampa wan kasa bi no mi enu di abanse ese ebi ma di ka betra wa hanu mu a me pacho ne yetu ani ayehu wo omuntu kwanko ba bia ne mu ye hie wo owu hu asem Christopher bone nche amen mata batu ni se owu nti sum awurade yi na daachi okra no anya be papa tena ebro nya go bo wiase no no di nipa betena asase wesu no wa mo wa nke nipa na ebribi na siria e ma wowuo e be kan adasa ho enti yanhwe onipa kwa onyankopon fa so bo no Genesis chapter 2 verse number 7 yanhwe asem kakra bi hokọ Two Church International Kumasi Sokoba Wood Village branch na amote nka e wo Kintom TV so yete do atwoko Genesis chapter 2 verse number 7 watcho say na awurade nyankopon de fom do tene mu nipa tie dio o nyankopon nyame asema ya kinkai o kire wo ba yete ase se dote ana o nyankopon e de bo minu mienu ampa ya na awore ho se wo hia nipa bi na hwe nipa bi de omo ye omo ho asiti omutim kasa efiri ne mu ba ene abrabo bi owo mu a ase enye dote mpo ene yede nyono no praise God amen kasa efiri obi ene mu ba ene kwaya odi obi ba fa so no ase wono de owu a ye nsie ne fom ase wono de ebesie ne soro hallelujah amen na no sabse say na awurade nyankopon de fom do tene mu nipa so ni yo me no fa wo hye me wo ye dote o minu mi ye dote ampa eti na bi asem o kire ni awurade de ye oye so ti ase yes etu asese na awurade nyankopon de tene mu nipa de fom dote na wuro nipa na ohunkwama me gu ne hunim ewi ye ewo hu enkwam me egu wo nipa na onipa ye okra ti asefo ewo nipa be ye okra ote ase yes hallelujah amen aha awurade akira mi ahuru se dote ana wode nyono ye ampa dote eti aso ya me no ko bai eno na awurade na nyunu mi no mienu enti wo ho a fa hye otim se woda ho no ye dote na so kamya ya se ade a onyankopon de ya eye dote a wode anyunu mi no mienu no de obi ba ya no ho no odwene ho a wonte ase sister nyabotre o nyabotre brother nyabotre sister mama nyabotre mi nyaba nyabotre na ewiase wero eye transit owo abapo wo play flasasi so ampa na onipa hu se kinkran ya nipa dwa wo ba wura do tiom se de nyame asam na e kan na esi na bia na obonofo ro onye me no kasai wo bodi pa bebre adwen fra ampa aba transfer wa hintasam a ye ga wasem na no pa no hinta no ba bebre ite me kasai obi asori anopa yi asori kroso onkobi nyame sompa ohwe bi akira kwai praise God amen orofo me see die baye na daache okra me na be papa te o Kristo munti ene na wo kasa ampa wochi ensomi enu na wo ho ebetimi aya awra wo sam de amaw ebetimi nso ya nigye de amaw usu no ba no abrabo ene be kire jemeso amen amen esansa ye dote na onyankopon na yuru yenti no o kire ye kwan a o fa so anyuru nipa ye de ye de ma no se ba bo kan no wo de fon dote na yuru ya na meboa jobo ma ye be huru se dote no onyankopon de honhom ene dote ne nsuo ne enam bi ene frafrae ene ye be yi nipa Job chapter 10 verse number 9 hwase bi ho Job chapter 10 verse number 9 yego kaisa unyono mesanyo mo eti wa ga se menkanche odofo wo hwe me se wo se ye kaisa unyono mesanyo mo onyankopon nyene ye tesa anwomo na omo ma dane mfuturo bi na etomo kamwa obo ya sa dane bia ba mfuturo bi hallelujah amen ye ka anwomo ana me be kire mo kire o ade bia ye de dote eyo kula ene de bebi potoria apotoriwa ene flower vessel no mi ade ane bia ye de dote ye bia ye anwomo ampa ana iminu mi e na wadi asama mi ati ase wo Genesis 2:7 say ye dote no de nyono ye ampa
eti Job se men kan kira wo sai onwere me sa nwomo Onyankopɔn nyuru me no mi no sa anwomo na obo ma dane mfuturo bio atamo kamwa odofo a wo hwe me awurade bɛsa me adane mfuturo bio eyo wo ho asɛm ampa na bisa wo sa so eti ni pebia wa wura botiam na wo dane mfuturo bio mu a okra mu a etie mu no a ɛyɛ wo me no Onyankopɔn wo megu ye mu no abrabɔ bɛn ane baby bɛn na obegyina ɛwɔ Onyankopɔn mu baby anya so suba nya owura bɛho etorofo bisi owo nti abra woti asie hwehwe nyam so mpɛkyira kwai ampa ɛna kwasia na bɔpɛ ya ewiase nyinaa yedim sɛ the month of April aya month bia yɛnade nkpapa Yesu Kristo ɛba asase so bɛhwie ni mogya egu ne ma yɛ sɛ yɛnya ne nkyɛn mmara bɔne fafire ɛne dan kwan enei me ne okɛsɛ obi aboro si pram wa bra hulu bia Yesu amani hulu ɛne me bra is Christ ni boda sani it is say no wade mo asase sɛ baba bra praise God amen say no wade mo sɛ but asase we so no live your life we bi aboro tita ɛda baabi obi nso sinagedam anadwomu ni nyinaa wana ensa ema adwaman wade ko bɔne nkyɛ amen obi ampo ne wasie sɛ ɛna na di ampaya ebedwa ɛwɔ Viana plus 2 lake ɛna de lake kura de egu odi ntilip kwawu ha ɛbɛrifo afɔhyɛ no ɔmo di no kwawu no ɛnyɛ adwaman di no ɔmo hyehyɛ yɛ o eti ebinom a mokɔ hɔ nom ɛkɔ buru nwaman ɛna hɔ na ɛka sɛ ɔmo wɔ baabi bebree a ɔmo as a tourist area ɛnyɛ wa ɛso nɛ ebinom ɛde brabɔne akɔwura hɔ a ɔmo de no bɛyɛ ka asase no ampa Jean-Christ Kristo den amen si wɔn nti ɔdɔfo sum Kristo yie yes ɛna ɔmo mɛ wɔn tɛ sɛ di adansi sɛ ɔkɔ ɔdɔfo bi ayie yakɔgya ne nsamapom dabɛtena se jẹ́mi sọ amen yẹdidi awẹ nsaburo ọ̀rọ̀fọ́ ẹ̀ta mọ̀ kama ọ̀nso bẹ̀kọ́ wàlẹ́ bọ̀ bọ̀ ní nkyẹn amen tọ́sọ̀bra John chapter 10 verse number 10 wàtọ́ sáyé na wọ́n nhyia mi amusa nufu so ètò wọ́n nhyia mi amusa nufu so wọ́n ma mi mpinsa nufu so akyɛnkyɛn wọ́n ma mi mpinsa nufu so akyɛnkyɛn to a na wọ́n de wòdi ɛna nam na hyɛ mi tiɛni o ɛbúrò Genesis ní mi àti asɛsɛ nípa ɛyɛ dɔteɛ na dɔteɛ wɔ de nwere ɛna Job no kyerɛ nkɔnya Onyankopɔn fa so yɛ onipa awɔntɔ ɔtɔ asɔɔsoɔ yes minnu mi yɛ miɛda ne sɛ yɛ maame anyim na wawo yɛ abɛ wiase minnu kwankura fa so ban yɛ maame awudie mu no onyame yɛ nsɛn mu no wɔso wɔn di ɛbɛyi na wode wòdi ɛna nam hyɛ mi wɔde wòdi ɛna nam na hyehyɛ ɛyɛ na wode nnompe ne ntiri wura mu yɛ wɔde dompa ne ntiri ewura wudie mu na nkwa ne ɛdɔyɛ na wode ayɛ mi ɛna wɔde nkwa ne adɔyɛ nso kaa ho na wohyɛ so wɔ mi honhom ɛna ne hyɛ yɛ dɛ ɛwɔ yɛ honhom hallelujah amen yɛkɔ bɛyɛ yi nyinaa me se onipa wo ne wo ho bɛkɔ ɛtaa mo kama ewuo bɛpo wo firi asase so na wokɔ a wokɔ ne sɛn ɛhɔ ne a mepatɔ bebree ɛsɛ sɛ ɛhyɛ wo wokɔ a wokɔ ne sɛn so ewuo bɛpo firi asase wɔ so a bɛda wokɔ ne sɛn ebinom a wo ahuro ma ne ɛwɔ baabi o na mepatɔ bebree ɛyɛ awawo sɛ wɔ nipa dasani bi sɛ wo bɛwuo na wo kra be furu mu na mepakyɛw ɛnya be papa ntra wo Kristo mu Jean-Christ Kristo de da amen ebinom kra yɛ nsamankwɛntwɛ ɔnsa na nsa mi wura fi baabi kora bɛtɔ media no so sɛ mmeranteɛ bi kɔsie fum ɛsɛ na ɔmu twa sɛ bi ɔmu twa picture yɛ a obi ti ne nam mu akyiri yɛ asɛm bi ne nam mu wɔn wo sɛ ɛyɛ picture saa sama no tim so ayɛ sama dwendwe ontumi nkɔ dai praise God amen yɛka ɛtɔ da yɛka sunsun ma asɛm bi kyerɛ nyame ma na mɛmɛ wɔn wura nɔpɔ nhyɛ ewu akyi abrabɔ foforɔ mu wɔ hɔ a mepatɔ bebree yɛnkɔ fɛhyie sɛ wɔntumi a wɔɔte ne bra na wɔfa kristosom ɛne nyamsom pa mu a okra bɛhunu ama ne wade bɔ bɔne nkyɛ amen abra Onyankopɔn yɛ ɔsa nyɛma wɔ nyinaa wieɛ no
nanka na onyankopɔn empese nipa be hunu ba bi omufiri David odihie na boninti onyankopɔn kyerɛ nipa ase hallelujah amen Genesis chapter 3 verse number 19 hwase bi o mai True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village Bola Junction ena no pe wote enka be se masa mato de se owo nti sunyame yie ebinima nyenye sika ama o matu Yesu Kristo fu won mabrabom position a ebi wonti ebinima pu Yesu Kristo won mabrabom matu kwai makohunu different word mahunu sabi ewiase ni sitie etu kanya me so mpa ho asem kra kire nipa na ompese obeti orofo ebinuma bobra ekura kyen eso no monti ase ya woya obi aye bi atwam ampa te bra wose na fa nyam suro ebobra amen Genesis chapter 3 verse 19 what else na wani fifiem na abedi die tell you abra bi pa fom nyame asamro otwani abonyamo tie wo ka kire nipa awo no me paso sha wani fifiem na abedi die wani fifiem na abedi die dia ko sisi obesan kodo tie ko sisi obesan kodo tie hallelujah amen asam no da ho wani fifiem na abedi die dia ko sisi obesan kodo tie dia asase abepie so yi enipa brewu se die nipa si brem so dia homache kejetia makola amache beso no miensa ofa ha no se ha bantima no namba akukuru wi ase obu akura obetima ye aduma de ho de aduane ko bi nkana no ba benefit ya no pa akwa pem bi aba se awumira afefe no hu se aduane ko ase woni bi be ha no sa abomodin akwaje plot asihye fie abu bra obu akura wasi ni fie nyina wi a akaso okokko tenemu no na odmankum awu abefa nko hallelujah amen obetimi kwajo plot bi da ayi village side wonu anam ko hunu ya nipa na je plot no kakraka sisi ni pillars ankodi be yi school we see plot da you know ayi ni nyina wi ya akaso ode blocks no be hihye mu ana odmankum awu abefa nko iwi asa setan nya dikan eto ara fo wo shame jumani biara awudire biara me se fe na me som papa e bata ho owundi so that's yes ye na bi ma de on sha ba bi mo ma play no anu ano no sisa me so ye ho beko se ni uchon toma so that's afa wo combination akọ bi eri wase ekobu wumu edi asa na me pacha wuji wani sabete mfiero etamo kama obi nso betwa won so won toma ampa ya na wura wasem obi papa wu na kujena ahia awosi ni utrim na ahia na se ho e na kofa ma wako jo adamfo ahia wako ja yonku bi ahia oko ene papa dampam ahia na so e na wako preduane ho oza was in you enchina no ya ma awo de awudi anu awu ahwekwe ya wo fa so wo de ayi na so wo re wa bra do bi akoboy to ko wo ka so don fo wo ne koba wo wo me ye ko sie no na wi boano na ense guinness ebo ahodo ebe packets e ya ka say total pack ahodo e nhye botom guinness ba kukura awose ni witiri the same way we go ya na to be ka ma ye ko sie no sa be bre so a me ni e be ko na ko ne say eto ya wo bo atire ni pass so ye free betium na so ni e be wo ko asase asero na wiase nipa wa beti nsuo ampa wiase ya wiase se tanya nika eto ni ya wa asa ye tufo sa abomo bi a wo bo bia fa nyam so papa bo bra na owo en shada but me to tembia showcase ku so da amen Genesis chapter 3 verse 19 what was I na wani fifiem na obedi die etu wani fifiem na obedi die dia ko so obesa kodo tie ko so obesa ye da kodo tie hallelujah amen obi tumi share the bus school wa ko bo ma se so America oto won anafo nko aba oba na twa hwe ebra wo ye lectures wonso wawu pre na wo foro ko ye otwitwa asafi no pre no a e ba no
na nifunu ene dada ke ene wiase die ne nipa die akodu level bi se me pese mi yie ntem te sawo na te ade a mame nkoku munia mame nkoku me ba mame nkoku me ye mame di se ne me ku na me ko le rituals na me nya sika sisa sika ntonko eje wo so me sika ntonko so just here it's a bit of a pin and whatsapp ebirimo mo jenki soso mbo pejira kwai me say owo abako mo frasase we so wo ya mansantu ne bako fiantimi anki enskipo baby it's bra wo tiase yi hwehwe Kristo Yesu yasa ho to no so amba Jesus Kristo de la amen John chapter 10 verse number 18 owo abako ni frasase so eti na me gajo se esense ni pe dia de wunti no so Yesu Kristo ye fa o ba fe de mo wura de nyago pon le ti na shade aso na wo ti no okra no enye be ba tra daachi e wo mu yangba John chapter 10 verse number 19 verse 18 verse number 18 yes na adenti na wi ni fi ye furu mo ti ayo on se job to aso ha wo se nipa ye be pia asasu we so no Onyankopon na boy yes ana wo de form dot na nyo ye ana nipa abode nto aso no o kire kwa ye nipa fa so ye de be ebe wiase amba ana job se se Onyankopon kan Genesis 3:19 se do tim ne fi na mo de be sa kwa de ana obi sa se ana nti na Onyankopon eyi ni fi ye furu mo se ni nyami jemu na ni biara hu me amen se ebi ba you be John na eni bia hume na eni bia nso hu biem ayawra wosam do be say ona wo pa adenti ko na yi mi free yafun eye boni a Adam eye ni ntia because ona wo bobo ni pa na nka owu nka ni pa but aso odi a Adam ni na yiri yi ni ntino ana mu owu abeka ye ho Nyamso betra kwai and chances we also any bone and chances we also any that Kristo any nasa mo pa na nasa muntiasem na mfa sakra wadwe amen fasobra na adenti na wi ni fi yefunu adenti na wi ni fi yefunu na se menyami gemna ni biara hu na se menyami gemna ni biara hu na menyami yesa de ade ni he hallelujah amen etamo kamu a ubewu afi nipa bia hu bi eti media ye waase etufo eti nsemo adwobo kan emu odu jemeso amen na me free ye furu mo no na ebra free ye furu mo no okoja me edemu hallelujah amen on say ye wuni pa na obati ase mame mansan wo na enipa pu abehwe no de okura achede pa entuma ensemena no disika tato won be konsuo hallelujah amen na omani nyina ni age se ya mansa ena de wa wontafo anaso wa wo baba wiase enya nije pa yeto do atoko John chapter 10 verse number 20 what was say na minna nyeke kra bi bra wati mame verse number 19 yes say minyami yesadi a eni hwe ha mi free ye furu mo no ebra wo free ye furu mo no okoja me dem ebra wo free ye furu ma wo ban so ti ase eni ba di twi abo no bi chindom anru menje sanso na etamo kamwa eni ba ba di twi akoja wo maame no papa eno adofo so ati ase na omu nyina agbo chenku no mu di wachi straight to samampom amba eti sane ye fuyo maame ye wo ba ya eni pa bi eni nche ya ombe ya la ya no sabe tamo kamwa ye besa ko samampom amba na sababu na le yesu aga oraho ne adutwa amba eti dobo no le ti ase se ye fuyo maame ye wo ba ya no sane ye besa akono na minna ne kakra bi na awade se minna ene kakra bi na minna ne hallelujah amen orafa wo se be won kwa fie kitwa bi o eye kitwa bi
ɛnyɛ saa na Job kan wɔsi wɔn kɔnfi ɛyɛ ketewa bi ma ne nyame ɛyɛ ketewa bi onyamie ni edi gya kɛse sɛm no manso sɛm no fatu baabi praise God amen gye wɔde na adeɛ ba ɔyɛ a ɔbrɛ ne mo gye ne kura yɛ dɛpadeɛ no wawu na mo a mo twe mo manso mfa so ɔbɛda mo nya firi so bie ni so manso a mo twi mfa so ɔbɛpa na mo bɛnya firi so na nkasa ho da wɔyɛ nsuo a mo nsa bɛ nom wotum yɛ twam ka baako ne yɛforo baayɛ fa benkum na mfa nipa wɔyi ɛbɛsi kristo so mo sai praise God amen eti me pa mo kyɛw ewiase wɔn a yɛ tim no owuo wɔ hɔ ɛbɛpɔ yɛ fo asase yi so eti sɛ wɔn hyia wɔn nyinaa na ɛbɔ bi wɔ hɔ sɛ ɔboa na boa no sɛ yɛ kristo asɛm hyɛ yɛ yes hyɛ kristo bi amen sɛ wɔn hyia wɔn nyinaa ɛntɛn wɔn nyinaa ɛfɔ wɔn nyinaa nkɔ pere so ɛnkeka wɔn nyinaa wɔn nsɛmbɔnɛ wɔn asa wɔn tiri nyame asɛm ho osi wɔn ti som kristo yie hyɛ kɔ ɔba deɛ ni da amen ewiase obi a bɛka owu ahwɛ Psalm 89 verse number 48 yɛnkɔ Psalm 89 verse number 48 bato sa yi ɔbɛrima bɛyɛ na wɔte aseɛ eti nyame asɛm sɛ mimi sɛ ɔdɔfo a wɔhwɛ no sɛ ewiase asetɛn yɛ tie ɔbɛrima na ɔsɛ ɔbaa bɛyi ana wɔte aseɛ na ɔnhunu owuo ɔsi ɔnhunu owuo Psalm ebi wɔ saa bi ni hɔ ɔbɛrima bɛyi na wɔte aseɛ ana ɔbaa bɛyi na ɛhwɛ ni a wɔsi wɔte hɔ a ɔnka wɔwɔ hwɛ obi a ɔbaa ne bɛrima ada wowɔ so ɔte aseɛ na ɔte asase wɔ subia bɛka wo ware I'm telling you sika yi nipa nkwa wo sɛdeɛ yɛ ana ebinom ka no sika yi nipa nkwa nti ebinom a nipa mo kyɛw mɔde mo wɔtoto honam fam adwapadeɛ bi so na mɔde mo kira ɛne mo adwene nyinaa akɔ akɔhyia mu no mesra mo na mɔgye kristo wɔ akyire montutu mirika mɛhwɛ kristo no fisɛ yesu kristo a meka no wasɛm no wɔne na ɛde wɔwɔ ne asɛm a ɔde so nkonim wɔtɔ wɔwɔ ansafoɔ a nkɔsɔfoɔ so sɛ kita no nti sɛ ɔba ne mu no abagye no diri a honamfoɔ mu wuo no deɛ ɛwɔne dɛn a yɛbɛkɔ but owuo no akyi no ɔkra no ɛbɛnyɛ trɛɛ papa ɛwɔ kristo mu misi owuo obi antimi nkwati nti bɛɛ wote aseɛ yi wọ́n bẹ̀rẹ̀ so a ọbẹ̀kọ so ọ̀tí aseɛ bẹ̀rẹ̀ owó n'ekyi no abrabọ a ọdún ní pẹ̀lú abẹ́bọ̀ yẹn no ẹ̀wọ̀n nkontamọ́ ẹni wọn kẹtí a yẹ bẹ nya no ẹni wọn asẹ́m ti na mẹpàkyɛw mẹ náà ọkasa ẹ̀nà nà ọpẹ́ sẹ́ hwehwẹ Yesu Kristo n'ẹfà no bata wà brabọ owó da hɔ na obi abɛka hwɛ amen ha. ɔbɛrima bɛyɛ na wɔte aseɛ na wɔnhunu owuo na ɔbɛyi ne kra afiri asɛm ado nsɛm afiri asɛm ado nsɛm ɔbɛrima bɛyi ɛna te aseɛ a ɔbɛyi ne kra afiri asɛm ado nsɛm deɛ ɔbɛtumi ayi ne kra afiri asɛm ado nsɛm no wɔ bi a ɔdi nyame asɛm so ɔnsɛ David ka sɛ na me deɛ Awurade bɛyi ne kra afiri asɛm ado nsɛm because no one living the righteous life. Yes. Asama mo ɛnyɛ bia ɛsɛ sɛ ɔtí bi akɔ. Abɔyɛfo ɛna wɔ hɔ. Jɛnɛsɔ amen. Ɛdi sɛ wọ́n ní kẹ́hìn sẹ́kù mú sẹ́ kínkéré náà wọ́n abúlé wọn sọ kírísọ ẹ̀mí a ẹ̀wọ̀n ní nyàgbọ́ pọ̀ ọ́sẹ̀m sẹ́ ọ̀bẹ̀ni wò kíra ẹ̀fì asama ọ̀bọ̀ nhyɛn. Na ɔdɔ ɔkɔ paradise. Na wabu asɛm ado sɛ nwan wɔsɛ ɔbu asɛm ado te sɛ nwan owó hyɛ wɔn so owó na hyɛ wɔn so na akyɛnnifoɔ bɛtiatia wɔn so anapa wɔn so anapa na wɔn de asɛm ado bɛsɛn wɔn ahoɔfɛ wɔn de asɛm ado anyaba bɛsɛn wɔn ahoɔfɛ amen eti ebi oyi kɔ asɛm ado bi ɛnya nkwa ɛdɛ bi akyire nti sɛ ɔhwɛ mi a mɛsɛ adɔbɔ bi a wɔwom ɛwɔ asase wɔ so biara mɛsirɛw sɛ ɛbɔne yɛ gyae pɛpɛ amen mehu ɔfɛ na wɔde no wato n'ahoɔfɛ so ahoɔfɛ no ɛbɛporo ɛtoɔ no a wɔde ho ato so a ewia no abɛgyina hwehwɛm na abɛgyina media no so emu tiktok ne nea keka ka ho na wofukyiri woto no mese ntontom de bɛka ma malaria akyɛ wɔn yɛ do akɔ D17 awo nsa ma bi ɛtɔ da kɔmɔtere kɔhɛ ɛtɔ kɛse afonfɔn ɛtɔ egum ba so ebi sɔne nsuo pataa aya ka wɔn fɛ kɔndɛmfo a yɛnko tuo mmira donko ɛpɛ safo no nyina gum ɛfafo no wɔn so wɔ dɔwɔfo wɔn hyɛ me se ɔmo akyi
ankomu ho na wokristo so be bia ji so ta bone yo yes yesu kristo wo ba wo ma ya no wo wo ma say en to bone mo baby so show me am say e don so nipa ni mo tamu kama abako yes di jaka se sawro bako ba bia ko di aduro bako di tu aduro bako di eja aduro bako di wo aduro oya de ntonton kura betimi aka mu asama no be se wa ho fe asama no be se sa wo na afo fe na wonya tena bia na wonya tena bia na mekra de onyankomo be tena sama bi nsa hallelujah amen wo betimi no nsa su bua kasa de brika yi na so betimi no nsa asu obua ka jese usuba no abraboy ampa jeme so amen eti na roba ni adofo me say ma se mato ni say owo nti sunyame yi na eyiro so pass we yes we na yatim no obi abeke ware so just say so ba na ba no ti ase na ohuru obeyi ne kra fi asama do nse ni kra fi asama do nse mo ba na eni atu ni we Ghana nipa pim na betra asase we so na omu o ma ukọ me ma koda wo ya kasi bubo dia ntim jakari nom ene ya kan say the big six nom so just say yes akufa sensumo ne wo ma nipa bebre nyina kodeda ya kasi bubo dia ya nkone won kasa wo hwe me etia dance say ya wa befo ne enintini ne emunyafo ne wo mo benti di wa asase we so ene etu eni ya ehu wo mo nyina yesie wo okra no a eti ni pamu no eri na eko hie nyankron paw jababa baba ne se na eho ketua na wokonya se yenso aho ketua na wobenya nti ebiru ma mo nse bu bone so ye de ye de mbofo kristo wo bewu ye wo nse ye nyina nya bone fache ewo ni dini mu yes eti se nse bu bone so asesa waden jeme so amen so odi pa wo se kinkire ya doti e bako doti e ho me no ewo ye mu no e bako je nyankopon nchai o se the chapter 12 verse number 7 yango Ecclesiastes chapter 12 verse number 7 ko wa kira se na doti e sa kwasase mu se de tie kane no so odi pa wo doti e no e bako asase mu se kane de tie na ho na sa ko nyankopon de ma ye no nchai ho na sa ko hen o nyankopon de ma ye no nchai hallelujah amen o ke that mboko nyame nchai o yes na ekotire nyame nim te se de gina wo ya amane bo bere na bebo ensam bai ana wo kokatire nyankopon na wo koka ebinum amotare nkrofo kunu no ho ebinum amotare nkrofo yere no ho ebinum a mo je contract a mo fa no ko nya dwuma na mo de kalabule ni aza abem fasubum egum botom ebinum a mo sa no adwuma se nyame abode ebinum a mo to mo kra ma setai ewiese da pade ni mo ni nyamti ehefa na mo kra be je nyankopon Awurade fa bone nche amen fasobra na dotie sa kwasasim se de che kane na sa kwasasim se de tie kane na homo ma sa ko nyankopon de ma no nche homo ma sa ko nyankopon de ma no nche ohudie mo ohudie mo ohudie senga fo no kai hallelujah amen wase homo no e be ko je nyankopon nche ampa na je se ya obia wode homo na ma ye yes enti ebu bi so obafra okra no abonanim na obegimu accounts yes according to abraba obaba na sase so ampa asem be paso eti me siraw obi a wo so bibia no bi wa tun wa kuma mu se e ba so bo onipa omowu ade dia ho eti akase sawo a wo ye wo wiase wo no me pacho bro ho ase so just here etimode wo mre kitano me pacho montimu nyamre na ebiri ba chance aso we so a wo ntimi ya den ama ayere no o kira ayirai Luke chapter 16 verse 19 shase go kebo amane sama onya Luke chapter 16 Church International Kumasi Sokoba Wood Village Bola Junction amotie nkai ukwera we ukwera bia empabo o pasa oni ababa ya sori number na the screen ase no fa na frɛ na aginkyiremu na onyankopɔn so ene monyam na di mfama amen tasobra Luke chapter 16 verse 19 what say na wadefo bi tena se na o shata de kokɔ ne nwena pa owuro bi ba tesa se wo so a na me asem se no o shata de kokɔ ene nwena pa na wadi asetena fɛfɛ gine ne da papa woi na asetena wotie nyina no esikani wo ye defo
ɔde ne ho yes so ɔte aseɛ aduane a ɔpɛ no wɔdie ka ɔpɛ no wɔtuo baabi a ɔpɛ no ɔkɔkɔ deda sɛdeɛ ne ɛtie no a yɛnkɔ Lucy verse number 20. yes Now, when you need to transfer, no friend Lazarus. when you need to transfer me a friend Lazarus I would not go to my mobile. What you took? Lazarus for 2 seconds you have one ne ho nyinaa yɛ kurokuro na ne kɔndɔ sɛ na ohun ne kɔndɔ sɛ odi mpoburo efiri ɔdefo no efiri ɔdefo no pon so egu fam ni bi na so normal akrama ma bɛta fam na kurom hallelujah amen ɛnse bi ni yɛ kɔ so obi abie adwuma a na adwuma na wɔ bie no asese nkotimi fa nkrɔfo mu ne nkrɔfo ntim bɛ yɛ adwuma no wɔn nso nyɛ ɔman no aduane di ɔsɛ mfo bia ɔbɛfo obi kura na ne yɔnko sikani ba praise God amen saa na ɛkɔ so sɛ timɔdeɛ akɔ so ama wɔn bɔ mu sɛ wɔn bia ɛnka ɛsɛ sɛ wɔn bɔ ahiafoɔ ɛne mɔborɔfoɔ no sɛ ɛtuo twa so obi kura na bɔ obi kura ade sɔ de fa kɔnbɔne so yes ababa wɔ tibi kɔ ɛde kɔtu obi anim sɛ mepɛ ebia 5 million 10 million ɛde astate business abirante ne sɛ gye 7 million dance saa fɔ ni nyama sakra mu kɔgyem ɛka ba gyaw bɛda bia ɔbɛyɛ ɔba adɔyɛ na adɔyɛ na wɔyɛ mɛ ɛmfiri wo tim ne wadwe ne wakoma m kan na ɔbɛyɛ ɔbɛ se sɛ wɔne ne dada anasɛ wɔne ne dansa na wɔma ne saa contract ne bia no wobɛkɔgyem ne na meka gyaw wobɛkɔgyem akɔhyɛ firi sɛ wɔma wɔ nyankopɔn ne mɔnyam ɛne sɛdeɛ ne nka ɔpɛ sɛ ɔfa so yɛ no wɔmena nwie pɛyɔ deɛ ne yɛ pɛyi mesɛ me ne kasa owó ɛyɛ amansa twedeɛ obi abɛfɔ so ɔte aseɛ ɛti sikani no ɔbɔ n'adwene pɔ sɛ ɔbɛgye n'ani ɛwɔ asase yi so wɔn adwene nso owó bɛtumi afa no disawusam wɔ bi a mɛde hyɛ ɔdwene wɔ kɔn mu sɛ owó wɔ hɔ ɛfa wɔn tu sika no so na sika no yare bɔ wɔ ntumi nyɛ nkwa jɛbɛ sɔ amen verse number 22 wɔtɔ sa yi na ɛbaasi wɔ hɛni ni wei ɛbaasi wɔ hɛni ni wei na abɔfo bɛsoɔ no kɔ abram kuku na ɔdefoɔ no nso wei na osie no na ɔma n'ani soɔ no na wɔwɔ asamado na wɔhe asamado hallelujah amen abrabɔ ɔbɛbɔ yɛ ɛwɔ asase so no ɛsiane sɛ wɔbɔ ne kristo mu no nti no owu yɛ no wɔnya nkwa nsɔrɔfoɔ owuo nti sum kristo yie o ebinom a wɔsum nyame mo nsakra mo adwen praise God amen ɔkɔ asɔre communion ɔnni ɔkɔ asɔre ɔte asɔre ne sika nti ɛso bɔkɔ so wɔnyi bi meka kyerɛ wo wonkɛ nyame ma ho wonkɛ nyame ma ho ɛfiri sɛ yesu kristo ahyɛ nsɔdeɛ a wɔde hyɛ ne ma wo so no ebi ne ɔmo ma so nti ɔka wo fra ne ma ho a ɛnyɛ yie gyeme so amen wɔ sika nti na wɔkyinkyim obi ɛnsa no wagye obi yerɛ firi ne nsɛm ne sika nti na wagye obi kura firi ne nsɛm wade bɔ wɔne nkyɛn amen ne sika nti ɛtɔpade a ɛyɛ awunyade a obi hwɛ soɔ no na wɔtumi akyinkyim nipa korɔ nsa na wɔde kɔkɔto ne agye firi nipa korɔ nsɛm de ama no na wɔde akare deɛ ho atɛmuo bɛba na ɛbɛba no akere nyinaa bi na obi a wɔakɔ ɛntene biara no wowɔ nkonta a wɔkɔ akɔnyɛ no nyamea no mu a awia no wode su ne awerɛhoɔ ɛna mepakyɛ wobɛtie mu ɛwɔ agya nyankopɔn so na yɛ too late gyeme so amen sɛ onipa bia wu a wɔnsa ma wiase sɛdeɛ na binom ɔwɔ sɛ wɔwɔ no ma menim sɛ ne na ɛto atwa yɛsɛ obi fra gege Nigeria ọba na ọdẹ nkura mmiɛnsa ba ọbaayɛ a mehwɛ abusua so masi anti akosua abusua amaneɛ ɔsi o na mene mo ayi mmaa bi mɔde hyɛ baako ɔsi fie wɔn mu ofire yɛfrɛ no antwi bedi ako mene na wɔ Lagos mene na wɔ nkura mmiɛnsa wɔkyerɛ mi sɛ akyire ha yia wɔtɔ adeɛ aba nti mini kai nkura nini bedi akosuo gu bɛsi 16 years hallelujah amen ni nya ahomane na esa ahomane na esa keka ba me ngo Luke chapter 16 obi ba wo onsa ma ni fie onsa ma he na tra ya go verse number 23 yes na ọma na ni so osama do no dabi Job chapter 14 verse number 5 okay Job 14:5 ma onya Job chapter 14 yes
verse number 5 kɔ sɛ wahyɛ me na to hɔ wɔsɛ wɔhyɛ onipa wɔn na to hɔ na bosom bi wɔ ne tirim abosom bi wɔ ɛbɛdi ɛwɔ wɔn bɔ tirim na wɔtwa hyia wɔnsa ho ama no wɔtwa hyia bi ato hɔ a wɔnsa ho ma yɛn ɛne yi wɔne firi ne so na ɔwɔ me kɔsi sɛ ɔbɛwie ne da so ɔpaani ɔwɔ me kɔsi da a ɔbɛwie ne da te so ɔpaani na dua mpo ɛne da so ɔhɔ ma no dasa wɔdo no verse number 8 verse number 14 verse number 14 sɛ onipa wu a ɔbɛtena se bio ana ɛyɛ question adwobu bi sɛ onipa wu a asase wei so no ɔbɛsa ɔbɛtena se bio ana ɛnyɛ adwuma kɔ na nkamakodeɛ no nyinaa mɛtwɛn de dɔm sɛ sɛ nka nipa ewu na ɔsɛ ba asase so ɔbɛtena didi anom a ɛwɔ sɛ nka nakodeɛ no nyinaa ankamɛtwɛn na bere a wɔbɔ nyinaa no ankamɛtwɛn wɔbɛtwɛn sɛ mɛtumi akɔsi sɛ mɛsakyerɛ m'adwene ɛnti nka ɔbɛdi bɔne saa ɛnti ne tam nso yɛ yano asesa na owu asa akɔba ɛnso ɛnte saa wɔ nyameɛ no nti sɛ wɔntoto nneɛma yie na nne yaw kɛnkyene gu sɛ kinkirai ɛsi gandringoa me na me gacha na sɛ ewuo na nipa bi wuo no na sɛ accident bi si so ta se bus bi ne kan kitinkiti ni ko hyi adama ni ti nyina pɛkyɛ kati mi twufo bi so na le suru nyina tuom edua atimi buku wo bu owura pepa amen obi tiri ko tonto ni di na ewudo wa dwene mu odi mu owu aba eto owu man kaya dabi Jẹ́mẹ̀sọ amen. So bọ́ọ̀ ní bọ́sẹ̀ ẹbí ẹ̀wọ̀n náà bí i ẹ̀bẹ̀tìmí àtọ́. Yes. Na ẹ̀tọ́ àwọn kwamṣáì. Àwọn ní ẹ̀sán. John 14 verse number 10. Na ọ̀bẹ̀rẹ̀mà díẹ̀. Owu. Na ọ̀bìà hɔ. Na onípa jẹ́mu. Na ọ̀hìn. Èsùn firi ẹ̀pọ̀mù ẹ̀dọ́ mpọ̀mpọ̀nyá se. Èsùn firi ẹ̀pọ̀mù dọ́rẹ̀ ẹ̀wọ̀ mpọ̀mpọ̀nyá se. Na èsùn fún mímú na ẹ̀wẹ̀. Sáà na onípa kọ̀dá hɔ. Sáà onípa nso kọ̀dá hɔ. Na ọ̀nsọ̀rẹ̀. Ọ̀sẹ̀ bí pẹ̀lú àná èsù àwẹ̀. Kúnyẹ̀ nsu okura nsa. Sáà onípa nso kọ̀dá hɔ a. Ọ̀nsọ̀rẹ̀. Ọ̀nsọ̀rẹ̀. Na ọ̀sùn yẹn ntwẹ̀mú yìí. Na ẹ̀bẹ̀ ọ̀sùn yẹn ntwẹ̀mú yìí. Ọ̀nyàmẹ́. Ọ̀sùn yẹn sàṣì yẹn ntwẹ̀mú. Ọ̀nyàmẹ́ dà. Ọ̀mpùsù wọn firi wọn nẹ̀m. Ọ̀mpùsù wọn firi wọn nẹ̀m. Hallelujah. Amen. Ètò wọ́n wọ̀ wọ́n wú a wọ́n kura no asẹ́m dà ọ́ mọ́ ọ́mọ́. Yes. Asẹ́m dà ọ́. Mo wú asa akwaba. Enti owó tí a sẹ tìǹà no na sẹ ẹhọ nsàmù no yẹ dẹjà ẹkyẹ ẹbí a wọ́n ti ase yi etu mu a wọ́n yẹ àmọ́ sẹ ẹna ewi asa fún mi ẹna mẹmí nkúmu náà nkọ́ dẹ́bi rẹ wọ́n nkọ́ dẹ́bi yẹn o nsúmọ́ àná ọ̀bẹ wọn yà àmàní àmọ̀kye ní wọ́n bẹ fa so no wọ́n bẹ mu ho nti dẹ́mi kẹ́kẹ́ ẹ̀yẹ̀mú má ọ̀pá ẹni sẹ owó ẹ̀dá amansa kó obi ọbẹ̀ káfẹ́ na owó akyi abrabọ mi hu na ẹwọ hɔ so ọ̀tí ase yẹ wọ asotwe papa wɔ hɔ ɛna ɛwɔ akatua pa nso wɔ hɔ wɔn mu di bɔne no amɔkye bɛ bɔ wɔn mbaa wɔn mu yɛ adi ɛtene no wɔn kira bɛ nye bɛ papa tẹ o kristu mu ìṣàkó ọba bɛ di aso bɛ quotation nsi. verse number 14. Yes. Nti sɛ onipa wu a ɔbɛtena se bio ankamakodeɛ yɛ nyinaa mɛtwɛn akonsa me nsa kyerɛ bɛba anka wobɛfrɛ na me nso magye wo so anka wɔne bɛgyina wo nsa no adwuma nanso wofei deɛ woka manam na wonyi w'ani mfiri me bɔne so amen sɛ wowu sɛ kinkran na bɔne na ne mu yɛ a asɛm daa so ampa ɔmɔfoɔ ewiase asetɛ nyɛ nika nipa so amedi kyere bi ɛwurade mu ɛmɛ ntaseɛ daa amen kɔ na wɔnsɔ me mmeratoa no verse number 17 na wɔnsɔ me mmeratoa no ade ahyɛ kotokuo nti wɔn mu a wɔn tena asase wei so na wɔn mu pira bɔne biara no bɔne a wɔyɛ no na wasɔ ano na wakoa ano na wɔkyekyere me bɔne na no na wakyekyere bɔne a wɔyɛ nyinaa no ampara bipompo hwe ase yera bipompo hwe ase yera na ɔbotan nso tu firi n'afa na aboɔ nso nsuo firi mu yes na yie platform dɔteɛ kɔ na ɔdasani anidasoɔ nso na ɔdasani anidasoɔ nso ɔma ne yera hallelujah amen deɛ wode w'ani ato soɔ no a wɔsi nyame so mpa koraa ho nipa soɔ no awurade sɛ meka nkyɛ sɛ ɛbɛyera hallelujah amen awurade sɛ meka nkyɛ sɛ ɛbɛyera ɔba media no so a baabi a ɛka nkwagye sɛm no ɔni tam ma no na ɔde nsa no nam so saa ɛne ɛsi yɛ kanyam sɛm yi ɔpɛ kora ayi afiri hɔ ɛnyim firi hɔ ɛnyim firi hɔ yɛka daakye abrabɔ mu nsɛm de akyerɛ wo ɛnyim firi hɔ mese sɛ asɛm ado anaasɛ owuo
so obi wu na ne kra no baby kwako pie no se wo ba no obeka mu nsam de akyere wo a ka no man ka wo kra nka wo mie wa no verse number 20 what tintim ne so mani twem ko what tintim ni ba se ne so mani twem ko na wasachele ni no sum no ko wasachele ne ni no e sum no ko amen enti abia che na wo gina hwehwe mu a artificial one makeups mu otwi no e make sara no po kwa asore ni adaji ni poso bre na no nyina na ko aya na ma no me menti o kwase office for na ko sure benin pan de wo city bank yanim twinanim na ali sibebi na mnachia na bin tonja otim to cars before sister oh kwai na no red na ni achi blue na wasa ko to ayi galizai eyelashes no so ai ba na ko awofa ya de wo awani chobi a chobi anya de wo ya ni de be bribi o so ta se yes ana ade ba wo ya no so mo ti na mo po se wo ni duma wo bi so o tu sa na mo ni bia no e che so yi birifo jeme so amen ja wo fo be ba wo ni pa bia no o pe so wo ya fa wo pe so wo ya fa ko e fa Bible say say Bible wa twa say so wa ho fa na de be o se na o sum nanim ko wo se wo sum ko na wo sache nanim wo sachire woni na se ne manya ne monyam mpa wo sachire woni afi no ma ha se atwontom ya me se to da idipa mo den ko asama yi notere enko ye bi pelu ye uko shosi obi ewu da ho no mu a ye de ne hye fridge mi yi na aka na pantan kasa ne hye wo wo ya me bu obi ne se ensi chi obi a ye he ni pebia ne se de se tie aya we de na kata do pelu so ni pa wie ye nye ti atawo kamwa ni pebia no da form ezu na wo ye mu a twa ama dan skeleton u be twam na wo da be mu se abraba ye boyi se mfaso enhye de ni pebia so okere hie nyankopon etile na no panu tuofo jemeso amen owo ayabansa twede 1 Kings chapter 2 verse 1 enche na me de masem de be ye two church international Kumasi Sokoba Wood Village bola danshi ana wote menkai number no na the screen so no kwara mo ni kwara bia na ye mpabo efiere bia watch night me da na ya sore brother hwehwe Kristo kira kwayo bramie nkobo wosu so ti ase na yensu no wuade nya nkwaje ne kra ama ya kra adaje jemeso amen 1 Kings chapter 2 verse 1 yes na for David number nse obewu abira David number nse obewu anu se ne ba Solomon se me ko asasufuo nyina kwan ti ye din na yo barema okaza oko ebinum kwan dabi okaza dey me ko asasufuo nyina kwan na je se wo bia be transaction su bia no be kan ware aka hwe obeko bia be ko ja wo hwe me sister wo hwe me abodia wo eti jana for someone ja e wo se pepe mi amano tuwo ho ko hibira tabi wi ambaso atabi se wi ye gamantade o so tikriso o nyangwa brandia shedo yo tiwa wo ni shome wo be nyangwa ko chinaka Jego oyeri amen buru se me kwa sanzufo nyina nya bai akwai enti ye din na yo barema hallelujah amen enti se me ya sanfo mo opera o Kristo aba jumani bi e wuti bia God get Jesus Christ yes fana ba to abra bo na sum nyame yi aba enfan Yesu Kristo isie wachi anante mani mu wani yes Jego oyeri nda amen asrafo no hu se won mu bewu eti abrabo bi e mu bo bia o mu boni so bobo no Kristo amba the last quotation 2 Corinthians chapter 1 verse number 9 2 Corinthians chapter 1 verse number 9 yes na ye hunu ye mu se it has not gone like asano yes was the young get hunu se ye bewu enti ya fi won tu ye ho so eti won ma bla bo ya won ma fa won tu amo so le mbom ya bi ho tu Onyankopon onyan fi onfo no hallelujah amen o boy no fa won to no so wa juma no fa won to so ntimi nyewo o ka no fa won to so ntimi nyewo sika da bank no fa won to so ntimi nyewo brother ewiase we bibi won bia be sai aba na obi a won to Kristo so won da won da so se Yesu Kristo o tu won ye se ma do so kunum yes but you no ma dampa yes
Ishango Badeni. Amen. Na yana ya musu ya bu. Eti Paul no mi aso ko ni musa o mawu. Eti ya fi want to ye so. Eti o ma fo want to amoso. Na ya de want to onyankopon nyane fi onfo mo. Hallelujah. Amen. Ye difo. Me yasabakani, ne totong, me yasofo. Etamo kama na e ka say Sakaria bu yomuwi. Omawu. Sofo Sakaria mu omuwi. Omu nyina uko. Sofo biata omuwi. Omu nyina uko. Jeremia onko. Peter onko. Umini suna wo yam to na show se Kristo ele fapem. Ewo. Wade fo wane ncha. Amen. Oni na wo yi free say wo kese mo. Oni na yi free say wo kese na wo da so yi. Praise God. Amen. If you are getting the memory of from say, oh, Adaman Salko. Tinano Revelation chapter 14 verse number 13 kasem ketuwa bi. Et kire me last quotation na yam fancy. Paul no say, wo say onugbewu hunam famu. Yes. Ena wo onugbewu na ewiase de pade omuntime mfa nko. Na yam fa nko nko ntino. Oba fo wanto hunam fama ade bia so. Ampa. Onwe mu tu Kristo so. Sa na me say ebunu ajapade ni nyama bia wo bia emfa wo nto so. Fa nto Yesu Kristo amon kwa no so. Fa nto e fo no wo ye sanchene na mwade nyampo no so. Ampa. Na onipa wu achi wo ye kra anya papa tre wo Kristo. Yes. Jameso amen. Amen. Can you go? Revelation chapter 14 verse 13. Yes. What you say? Na metini bi efiri so kan say. Ti don so tini bi efiri so kan say. Tro say. Enshane ufu owu awade mu. Enshane ufu owu awade mu. Efiri se kuro. Efiri se kuro. Ho me say amen. Ho me say amen. Ebo ho me efiri won bi. Ho fo ba nya ba. Ebo ho me efiri won bi. Ebo ho me efiri won. Na oni mo be di wachi. Hallelujah. Amen. Enuma be na wodofo a wo hwe me na no pe edi wachi akopie Kristo. Hani asem adwuma bai ene edi wachi ena udi kopi Kristo mu oso oba honi afiwo no brem hwenne wo bi edi pa bi wo mante no baba wa tai kura enima be edi wachi abrati a wi na ku abante a yabo kro ye de kro no ato so abu otu aku fo bi yira me aku wakofo bi yira me aku wakota no bi kro me abu odi aku enima be edi wachi enima be edi wachi so for okoji e property aso na ebura na ababo ahwefam enuma be ne di wachi ana pai awurade asema de bra wo ne eni owu nti ebra wote ase yi fanya misuro bo bra hwehwe Yesu Kristo fane se wo kra no ate nkwa invite no na wo bra bo mu mi prade enye bia ntumu na owu achi wo kra enye baba tre wo Kristo adominti amen yenyankopon ne abankase da wase hye won manyam wona wakoma me unu se owuanti twase bo ebra yi na upia anya ira banti ko so aka ho na matum no nkonkron mra yi mo nkonkron suru bone na intimi mfantena asase su na upia anya ira ba wotumi nti ma wasum bi no nchira mra yeso da amen yankopon insha ahwefo ene adofo no nyina ya biefo lines na tum number no ena eda screen so no ubetimi afre abadwumadie no so True Faith Church International Kumasi Sokobai Wood Village Uti branch ena yewo udifo sofo sepekani Jacob Beche papa bia obi anopai ekoso echiaw ubetimi ene abeya asore ewo honum ukua na weni ukua na bia mpaabo a chese ye sofpani ene edifo ne adwumafo ka ho nyina wo ho opa ibenya brani adaje edo aye mpaabo ama wo hawo no eda so no efiri ho wunya so no bia konso a oba ebebo wasu na oba no kwade gire no ase yakobo nipa be se motwe asu yes kobo nipa be 8 asu o ma be no kwade gidi ensafo ma de bi kura asore no kura wakobi pen eno ma binti ne wahwe ase wo hu de wonye ho number no 0243819756 ofra ebesi esopene so na yanu odi nkita ho di sinkwai anade atwu se akire no ye be na obekasa ama bibia ye kama na wotima sa abeso nyame hello wantimi nyina so obetimi afre abadwumade no so number na description hello good morning me dafo me ba chodi ni ba bia kasa free me kasa free me ba chodi yenti mfa ka me dafo hello
ya me ba cho me to nka me yankasa fa phone nim ontimi nyina so owonti ebra wote ase sum awurade ye na daache okra no eja papa tena wo krisom message ano pe de bae no obetimi afre abadwumede no so number no the screen so no frensesi ana ye ni nkomo True Faith Church International Kumasi Sokoma Wood Village. Hello. Hello. Yes sir, me pacho good morning. Udi no be akasa free. Hello. Yes sir, me tonka ene me nkasa fa phone udi no be akasa free. Hello. Me pacho to free TV no na yan kasa fa phone wa ene dim. Kwam Joshua I'm free dema. Me pacho me ntie. Mesrawo ene die mo se wo fra na wo TV set no aha no wo TV set no na wa me akasa ade afa phone nim obetimi afre number no at the screen so Good morning. Good morning me dafo me wacho di ne ba bia akasa free Ma so me kasa se akra dansuma me bacho ma yentie wo free hoy Me ba so ko me bacho ma yentie wo na no pe de wo ma ye nyanko ponsia na nipa asampaka o de ado na nipa asin bichi magin kakra nam se me pese me bisama okay pa cho wadawo ma Easter ba ko ma cho ko yo me da se Easter ni Bible mu wiasefo afahye na omodi asi ho ade ho Bible mu a awurade ede asi ho se yemfanka ne ne communion ho asem But I do Bible my communion ho asem communion. Yeah, awurade didie ede no se yemfanka ne asem. Easter means Easter Sunday someone sorry we na say o se Easter Sunday wo kwa asore na wa nkwa asore a se de pano ko se de bia do no so ko na asore dia ko na asore ya bia wo yere dada ntie ne de ne body ba se wo so me na wo ni asore bia ko na se wo ka se Easter du ntie wo kwa asore a wo motive ade kwa asore ne se wo kwa asore akodi Yesu adi ana se Easter ni ti na kwa asore le pa so body aha nti se ko se da du na se wo se wo kwa asore a wo se wo nya botebi se me ko ana asọrọfọ na akọ ya asọrọ permanent enye se Easter ni baabrum yo me da se bebre nya gobo nsha wo betime afre abadwuma die ne so akaka na ye bre na aye bre number no ene the screen so no betime afre ede abaso Kumasi Sokobai Wood Village ena ye wo odifo sofo Shabakani Jacob Bechi. Hello, Mami, me pacho good morning. We didn't be a free. Yo, Mabna, me pacho me rafi enti free baby ani. Oh, otie no ho. Yentime emfa afrefo bia bi me tam no aso medofo ebia o person ka wuram nanso wa nya kwaya number no na personal line no na the screen ase wo no fa na efre na de akire wadwen ene nkomotwetwe bia person oni edi bia no betimi afre yani amote yenken eye no kware gidi asafo ayewo eye Oti branch Sokoba Wood Village ukuada we ni ukuada bia eye mpabo dakese a odofo bebi a wo hwemi firi bia no wo haw amane de titiw bia no fa be piem ewo Sokoba Wood Village True Faith Church International bebi a wo bia na ba the screen no so no fa me frɛ wo fra se sofo me pese me ba na mo be ye mpaibo me pese me ba na mo be ye asɔre me pese me ba na me be gi asubo ye be gi brani adaje eno akasa na ya kyerɛ direction na waba na yensu ye no betua na mo fefefe ama bibia aye kama dwumadi aye die me pa chew 2 months contract ene yesaye yesika asane ya yesika no asa the number no a the screen ase wo no me pa chew obetimi asande kakra e de afaso anase obetimi a back in Tom TV omu wo eye kan say askwa overhead na ase wo na police station wo no na between police station and wo no na opposite police station wo na wa ba be top airtime ni bi di amaye wo ba wo say auto airtime di ama jirifo no me preach no
umbeme kwa mi abeto anyame asem no so Awurade enhia na ekosoa ene ye entina number no ene the screen ase no ekuere bia empaibo efiere bia watch night mebenda ena ye asore na me fa kwanya so no machia odifo so for se kane Jacob Beche papa Nyankopon hia wo ne ho kane mata Beche Nyankopon hia wood village nsafo manyina Awurade enhyira mo odifo ledger oni crew no nyina no Awurade enhyira mo ya chia atiefuo nyina Awurade enhyira obibia momo modena na me support ye se na otwe se na hu ye mframam dia na je se sika no ye nya bia ansa meto airtime no enti Awurade enhyira mo ukuara dan eni emehia Bora Junction oti branch True Faith Church International na Awurade be fa ye so ama won so wabrabo asesa na dankwa ye nyina nso anya bi ewo Kristo onhyira ye da amen amen